Tempas Clinic in China Doctor Fonshe, one winter tenenium fama wadupa, ye betumi aboa my ganimu. Nasa one more church, one more kwabemwa, Bunu Eastmanta Motachiman, and one more copy into Yasem de Pa. Say your TV na wope, air conditioners, and our fridge, washing machine. Baby be a da, a electronic near the year Juma, a wajade, and nasa fear money, you know. A electronic Ghana Limited, one more quancha na benye bie. Now one more dear papenti, one more shasia, one more kwabano, one more church, musa ya. Was a touch my way, and one is a makwa backsword, one more city, one more, one sabaka, one mukumasi across, Sunyane, Manka Sim one in a 0245 949495 0245 949495 Haxa near one capsules. Also time for no. A drawer and 2 also say Wabran Sancho Mebium. Yes, I shall see no business a Dre Food and Drugs Authority. One Majatum say a je, or senti Adriano to a yamu boy. Adrianum Cradia Bobo now, what you wear near. Shasa Bakwa cra. Madina Kofor dia Kumasa Tama, Ashama Nasa Kasuan Wako Pebie, and when you're not that you ho, and not from Panu for an appended domu to 0240 238310 0240 238310. You know what's right. Nine hotel ya bar. Pinwana catchra, yet a better so. 21st Clinic a sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo. Na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bi a 21st Clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masa de machine aka ho. Eya sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica and a stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ni ade ni ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill roundabout. Se wo free enkran ba. Ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na ba nso a. Wonsa bonkum so. Ɛhɔ na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st Clinic. Still, woman is sciatica expert. Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni se medie. Me the yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Sentina ye bokoi. Na medie me all-time favorite. Eye yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama say menum so a enyunu anasa de ehia. Me sen finfem me biem. Na wo hwasa mesi aye fita asesrecha homa. Na ete brightens. Eye yas whitening toothpaste and then the brush and the medi hwimese. Entina wo se efei. Na yas total care gel toothpaste and then the brush ne de. Ebo wo se ho ban. Demu ne nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herba, yas whitening, and the yas total care gel toothpaste, and then the brush. Ebusian chamfa. Sa wo pedudu 2 e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste. I will say the most so much ye amaya kwaba. Yatua and some no aso. Na okufo Dr. Chumberma. Ghana National Association of Hard Rock Miners. Woman eka say what the ato Ghana man panyine anima achom se wiase mo bi esu a aya no osu naniwa. One masra ban paasa one so ka ho bi nam hwinti no. One basra paasa enai se fa no fo mogudie ya one mu tuo no a. One more dear ya na one mu tu ne French ya chese one mu se o ma Ghana yensuo anase kwa ibretuo. Nam hwinti one masra ban se one ta one mo chie. Na 24-hour economy no aban peso de pa no. One mu so ntumi fa one mu nyim. Watch say na ye fuma gude ya yetuo yade a. Eyo ma Ghana ye chiri bramo pa kase ye tumi bo o ma Ghana me efra domu ekwa domu ma yesikasam enso egina ye. Anam so ntine one masra mampanyini ye Rajon Dramani Mahama ne ahwe ya. One mo so ma Ghana ye fango won sansam so.
sɛ wɔn mo hwɛ na afei wɔnyɛ bi ɛmfa mo na 24-hour economy no wɔn mo tumi ɛnkyerɛkyerɛ mu ɛsaa. Na Ghana National Association of Hard Rock Miners panyipa ya wɔda ɛyɛ ɔkofo Dr. Chum Berma ya wɔtɔ so enum wɔn na no Sompa kaseɛ adi nkɔmɔ a yɛma no bɔfoɔ kɔfa yɛ ya wɔn so to bi ɛde brɛ yi. Yɛhu sɛ yɛn deɛ yɛyɛ soronko koraa ɛwɔ yɛn mu hu wɔ abɔnten no yɛnyɛ adwuma ɛwɔ nsuo yɛnyɛ adwuma wɔ forest yɛnyɛ adwuma wɔ farmlands a amanfoɔ aduadua wɔn nneɛma wɔ so yɛ adwuma no otumi tena baabi baako ɛyɛ adwuma bɛsɛ mfeɛ aduosia aduanan aduonum yɛdeɛ no te sɛ deɛ Ashanti Gold First Yama Gold First Takwa Gold First ɛteɛ ne pɛpɛɛpɛ yɛ dwumadie no ɛyɛ dwumadie a yɛde sika ɛhyɛm ɛde tena afakorɔ ɛbea ba kakraa bi no yɛtumi yɛ adwuma hɔ no mfie bebree ɛnam sɛ deɛ yɛntu akɔneaba no nti ɛma yɛ adwuma no te sɛ deɛ aborɔfo ka no ɛyɛ sustainable ɛtena hɔ daa ne nhyehyɛeɛ no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ yɛn mu bebree koraa no nsuo a yɛde yɛ adwuma no koraa no yɛn ne yɛtu ɛde yɛ adwuma ɛwɔ yɛ various sites na deɛ yɛka no na ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛyi yɛn ho firi money practices bia enya papa bia no yɛn ka ho yɛyɛ ne yie na mo so ma bɔ ho dawuro na sɛ yɛte sɛ ebi mo yɛ demonstration ɛne ade but ɔmo hu sɛ money no ebi yɛ papa enti yɛaka ne nyinaa bɔ mu sɛ money ne nyinaa nyɛ yɛpɛ sɛ ne mote ate Ghana ma nyinaa ate sɛ hard rock mining no ɛnte sɛ deɛ money na mo hu no. Abusua Ghana National Association of Hard Rock Miners President and your turning Kano Okofo Dr. Chum Berma Yotosunum na no and a technical advisor Edmeko no Ora Frederick Crunchy and so the Kakrato so I trust a wambasra and nay one more was any pa born for no Magedon for 1 more to a money te and they say 1 more to a fuma good year soon to a horn more. What be to me true no de about so Baba Jeff Magudi ya why in a witcher no as I bought to the account. Now soon to 1 more sera buying near pussy for say 1 more send a banner bomb some so your minor site a hot one ebedosun. Security for say Omobabuayenia Yajuma no Yatumi Ayeni Ayeni. The Rock Miners Association members here can say a very no waje concession no area no. Why Kado say Oko site no Kwakoya Juma Obekono now site one no galamsi for Afa Honina. Omoye Juma. Oko now no Mokasa so Mufas Asene so Omontiasie. Bebre na no Omoye Juma Omo Gofobia from our body metro man for no mafa Omo site wo. Edu ko na kopam wo mu a Omonko ye report case no police for announce security agency a omo ate ebasa na yezo nam say your life here are danger ntino na ye jaya asase no e de ama wo mu na omo ye adwuma no anyhow eno na ya na media no bebre na anase Ghana fo fi say galamsey na ekoso ebi wo no ma ba a concession dey na bi a concession owner no e ya we anase ebi na concession owner no kwa na ama kwa mo ye say adwuma no empem bebre concession owners no enum ho be ebi wo ho a wonim bet wo ko ya akọ report ye police for amfa ne serious ntina wo jai e de ama wo mu fi say so pushi bebra onkwanso eda nsani ani enti na yesra aban se ye report sa cases bia o man ni security for no eni akiri se ye japade ene ya bɔ ho ka na yaje na se akronfo aba ye japade so ne ye report de ma aye security agents akronfo aba me japade ho ejibra ba chi wo mu na se security for na amade a na te se ne ye security for no ene ehwe ama akronfo awia ye japade eno ye how kese. Sompa FM. I was your technical advisor at the Ghana National Association of Hard Rock Miners, or Frederick Crunchy, and now your turning came. Now your concern for mu conflict resolution at the NDC Amanokono, a regional director, a lawyer Gideon Tate, and Wababa Sui, was so born in some Shasha, the Mamma Penny, Yera John Dramani Mahama, when Anamu Tushon Kwashasia, what was Sunny Bayana Mabunubanya Jumaye, a Roma Ghana emu. What was a niche Anaman Penny National Apprenticeship Program. Wapa want to Masani Bernan San Numa, and a Ghana Phobes Yambe Capoye, a 3 year any adiade. I feel so cramponanwa dance show. Was up at Media Sonko, I want to my yet no, a Black Star Enterprise and yadia, a Black Star Experiences, Sunny Baya. Ghana 4 Pinoa ya wa mu pepa e wonyom tuo mu
afei so ye drodro nneoma ne adeade saafo no nyinaa so betumi anya kwanya na won masua nneoma pii no ade afiri mu wase we no nyinaa no ye nimdeɛ mapa ye rojonjoma ne mahamade agu akwan mu ya wɔsra mampanyini sɛ wɔnkɔ so anya ne sasansa ne nhyehyɛ pa wɔde aba no ɛbɛboa mamabunu enyuma ya ne ni hɔ no ɛto atwa. For the past few days, we've been launching programs that will actually lead to the employment of our youth. A Jumara program that is also going to have 10,000 startups with targeted 20,000 jobs for a Jumara program. The same for the Mahama case. Now, everybody's, when you walk around, you hear people say Mahama case, because obviously the president, Mahama, actually encouraging you and I, not just him alone, but everybody in the movement to also join in the support of donating a bit into the Ghana Medical Fund. So basically, it has been a week of back-to-back focusing on the well-being of Ghanaians, and I will encourage Ghanaians to pray for us and support us so that at least we end up rescuing perishing Ghanaians from their states now before we took over. Where are your lawyer Gideon Tatano no after Ghana Bar Association woman so ya woman mampanyin yera John Dramani Mahama Nyadwene Sir Chief Justice watching the Jumedia Sanseno and also cry Adifa Hunsi. The posture of GBA over the years has made some of us very tired about the way and manner they run their affairs. They are becoming a wing of the MPP. This particular mid-conference that we had, as soon as I got a hint of the agenda, I didn't even step there because I knew clearly that it was not about the well-being of lawyers, but to push a certain agenda, and that is worrying. The Ghana Bar Association has become like, by default, once you are called to the bar and you are even paying for your license and all that, you end up paying for Ghana Bar Association dues just by default in the portal. Even though we have the right to association, the structure has done in such a way that you cannot even renew your license as a lawyer without paying your dues as a member of the Ghana Bar Association. And by default, you become a member of the Ghana Bar Association. But the Ghana Bar Association is not focusing on the well-being of lawyers, but is gradually becoming an MPP. Why am I saying that? Only 43 lawyers. Over the many lawyers that are members of the association, only 43 decided to vote and draft something like a so-called resolution in the name of association. I can tell you that a lot of lawyers are not in support of this. Most lawyers walked out the very moment this particular agenda was put on the table because Ghana Bar Association is not a political wing where it will be there interfering and be engaging in politics. That's what it is because I'm also a lawyer. I was aware lawyer Gideon Tata and you're turning king. Meka was a Sompa 106.5 FM Accra, and a Woodsie and Reno Siakasiebo. I am affiliate radio stations. And what Ghana Hangina would drew. Aiko FM Sukumasia Obeti and Kamaho, Sanso and Adam for Radio Paris Yedim. Na Ghana School Feeding Program at the Krataba Bontain, our Muchem Secretary Omuya Diane, Emma Ghana School Feeding Program no Emma Memo, Amuya Dianina no Yachum. Contradia de Mamunina Yachum. Eti obi anya aduane no existing caterers mo sabere amoye nnuane no ye cha obi mu eti obi anhye ne nso sa na mawie 2024-2025 academic year no kwantinti bia kopie kotia baabi amobeduru ye no eno ano no eti second term no areas na aba ne ye betua third term no de na caterer bia nkoye aduane se wo ye caterer na wonim na se third term no koye aduane a eni onye obi ne kuma nchibu osiako wana wodi uti akwakwaje akirema eti second term na kabi e wo mu bia no ebrepam no empanifo so wo mu betua eti Ghana School Feeding Program wo mo enanam so mo de krataba bontene a ena hajia fati fogo our national coordinator or then chance here Edibia Koma Honorable Minister, Chief Director, Regional Coordinators, Controller and Accountant General say and she share modia bane say contragia one de mane mema munu anuane ema nkwadano edi ye no saa contragia no ye twam sabre eti term ne de e na obi anye ebrepamu no wo mo de hyehyɛ baba betu dwa say sa wo pese wo ye caterer ana wonu anuane edema Ghana School Feeding Program no a ɛho hyehyɛ nie ebrepamu no wo mo de ne nyina ebeto Ghana for enim. I was to us so na ya concern for mu a adehye ya wo program antamo anabo amane ya kyerɛ sɛ nei galamse no aba no ya sɛ wɔtwa mu nti wɔtwa ntoma se ne kokɔ ya wɔhwɛ sɛ ebi kura si biem ɛwɔ ma Ghana asase so no wɔsɛ ne kɔhwai ɛpoyɛ mantamo sɛ ne musi bi twa nya asɛm ketwa ma wɔbakɔ na kwabrane no wakyea ne pa sɛ nka ne tete kamrama ya wɔtwa ready no oguso ada ya wɔtuo wɔsɛ aka wo bi ama poyɛ mantamo wɔn nsa asere de dodo no asɛi afezo so ɛnai nipa pi no wananam galamse so ahwere wɔn nkwa ɛnam nhua wɔn gyagya to wɔn ma wɔn nkata so ɛnam so nti wɔn sra ba mu mpanyinfoɔ
wɔn mo ka bi wom sɛ wɔn mo nhwɛ no mo no mo wɔ isan sɛ ne yakeka kɔ no ano ayɛ yɛ den yie paa na ɛno ɛna aka wo biam asompa ma ne boni kwabere nyako ɛbɔ mmɔden ɛne ade hyia binom adi nkɔmmɔ ɛna wɔn mo kyerɛ mu sɛ wei koraa mpo no deɛ atwa wɔn mo nso no mo koraa no sɛ baako yɛi ɛne baako nipa baako a wɔn nso ɛfuma gudie wɔtu bie wakɔ akɔtɔ galamsey amena mu a wɔkye nananom ɛwɔ nsia do ɛno koraa kyetiw na aka ho ama nei wɔn mo bɔ ama ne sei ɛhɔ no ɛyɛ mine adwuma ne dame ɛwɔ dɛnkyɛboɔ nsukɛ bɛnkongu wɔn yɛ adwuma no yɛ bɔyɛs na bɔyɛ no a wɔwu no yɛ wɔn asa na wɔn sɛ yɛntɔn yɛbɛman na wɔn apɛ obi na mpapola wɔn na wɔn akɔfa machine wɔn yɛ adwuma na bɔyɛ no kora nansɛnya a wɔde moto ahwe wɔ kora ma owu kura wie na ebusuafo na yɛ ndebe ɔwɔ sɛ deɛ ni ahoɔden ɛna ɔsan tena moto so de kɔɔ baabi kɔ a wɔn yɛ adwuma no nti ɔkɔyɛ no machine no ɛtwa piiti no a ɔwɔ piiti no bɛyɛ pole baako ne ɛfa ana pole baako ne kakra ɛna ɔkɔtena piiti no akyi ɛsoro nti saa cracking abɛde da asase no but bɔyɛ no ɔnim ana ebuyɛ nti ebuyɛ no ebu fira baabi ko a bɔyɛ no ti no nyinaa ɛna eti no bɛwura piiti no fɛn sɛ n'akyi nyinaa bɛgu no so nta yɛn nso sɛ yɛkɔ gold na sɛ sadeɛ no bi si a sɛ yɛ piita yɛ tietietie a yɛn nya tumi de shavels bɛyɛ 10 na nipa yɛsɛsi a na ɛnya yɛde wokɔ hospital but wei no sɛdeɛ piiti no si wa na ɔkɔhyɛ ase a grab no bɛgu mesoro ne ehia ma sɛ excavator na ɛhwehwɛ no excavator no wɔyɛkyerɛ wɔ saa wɔyɛkyerɛ ɛto no fa wɔyɛkyerɛ nti wɔn de ɔgu so bakebake nɛteɛ no sɛdeɛ machine no siteɛ no baabi ɛbɛbɔ biara nɛteɛ bɛsa nyanko nti ɛbɔɔ baabi no na ɛpagyaeɛ no na ɛde bɔɛ ne nsa pii ate bɔɛ ne nsa ana wɔhu sɛ bɔɛ no hyɛ hɔ nso na wɔwu ana machine no san kɔ sɛ ɛhɔ no mu baabi bi no pagya oyi bɔɛ no de ne ba ne sɛ no bubu na wɔn a wɔworo no na wɔn de tu kɛ bu ba akɔgya sɛ no no sɔ fɛ no ɔkra ebi a wɔbɔ pra name ɔbɔ di bi obi ewu na pato ɔkra onya kɔ ɔkra de akɔla kɔ ni wɔn ne ma die mitumi nkyerɛ bɛ n'ani esi ɔnyɛ akɔla sɛ bɛyɛ 20 years na de Abusua wei ayɛ danseni yawo aboagye ane yɛte sɛ wɔkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ galamsey ɛsi bi ha wɔn mo nenam so koraa ma nipa baako wɔkyi nananom ɛwɔ nsiaduo Lawyer Samuel Atachia ene legal counsel na se mrani ni mpanyini a wogyinam emma owura kwabena edubuahene amre bi atwam no na oyɛ National Signals Bureau opanyini na so owura kwabena edubuahene asɛm a yɛde abɔ no no ɛkyerɛ mu sɛ sikasɛm bi kɔso a ɛntwa yie aban sika kɔtɔ na account mu na no ene yɛkɔkye no na onya bail no ne yere ɛba afie na lawyer panyina wogyina mu ama no ye lawyer Samuel Atachia ene wo ba amane se woni Dr. Dominic Ayene a wo ye aban lawyer panyini nkasa biem se papa no wan show ne kasa na wa record na wo de ko atia no ene kwan ya fa so a owura kwabena edubuahe no ya hye se yemfa no nkotum ena makoma konso kopem se adansefo betimi akasa wie no wo se eyantanchia pa ene edi abɔ papa yi efse ne ma ekoso na chia nkasa eno se Ghana hapa na obi a yache no na yama ne be ni afe ya saba be kye ne se high court Accra high court akwa setena no aka se yen remand na edubuahe yemfa ne ko yoko custody ena makoma konso working days kopim se investigations o mo ya na se hwehwemu no ebetimi awie na no na lawyer Samuel Atachia se de ne emeyase aye ntenchia de na as fem. Yes, it's a long winding matter, but we are out of the woods for now. And we'll see how we soldier on. How confident are you come 13th of May? Well, there's a storm in the teacup. Somebody is trying to pretend that when you incarcerate Abner Dubuahin, you solve the IMF problem. The judge was doing what they call a balancing act. It's not on the strength of what the Attorney General has, but on the fact that you don't have to toy also with the liberty of the individual. So what the Attorney General wanted, the judge said, no, it's too long. So just use 7 days and whatever you think is residual to whatever you've done, and then come before me. But you see, this undermines totally what they are touting in the press, that they've gotten all the evidence against them, and they should even come for plea bargaining. This is a lottery of a trial. That we should all look at it from the perspective of the razzmatazz and the theatrics. This is a very painful somersault for the Attorney General. You say, I want more time.
A man has been arrested 20th of March and he got bail on the 8th of April. So was the Yoko sleeping on the matter? He was pleading for 14 days so that they do, experiment with somebody's liberty. The judge said no. And the further arrest you could have for the moment, is 7 days. Any ye lawyer samo atachia wojina mu ediama owura kwabena edubo hemre bi atwemu na yo panyina woda National Signals Bureau opani pano no ayabo no sobo se sikasem ene ketahye bi akoso ne dwumadie mu a wo chem se entanchia ena akoso yakwapo yamantamu na okrabato mpeso so ne yadwi na emabunu ya wo hono so akeka wo ho abom ayo ye kire a kire se abana msini amampanyina yi no no nyame anim ni wo mpe no yewra Eric William Ayete ana won mo kire se enei se wo hwemo pa no a papa no ne moden bo no wo nhyɛ da hunu so bi asa ye wo senam swinti no wo baba ya aban krache panyini ewo okre abato mpeso so na yankwa wo no so na obapako kone okoye ko ibra sisi nkodi nkomoe mekwa homa no so na meni ACP Grace Ansa Akrofi were Director of Public Affairs Emma Ghana Police Service meni na twetwe nkomo de afa kidnapping and sema ba ya kwakwachi nipa bi ewo ho ACP memojo eba Sompa 106.5 FM so ya be ma nse be ma wajo no we de eja woni aba Akosua na de menini mu ayedu enti da menena se be ma no Akosua kwata mi o enye hye obapa yo yeah that's pa we de mosimu de asede ma Nigerian Police Force and National Signals Bureau efa video bi go viral ne number bia maybe ani a kidnap wo moda wuruma say mu asem na shase ne ko wie sei be na watch ni eche kakra na ye say video bi enenam social media so na police force so ye nya ho report nti efiatia ye nhwehwemu ne mu na ye de ne na mu Ghana mantem na hodo na e de ye kopie mu Nigeria ye kodu Nigeria na say ye ma Nigeria police force so Aboagye nti Inspector General of Police Mr. Christian Teteyeho no IGP ono so Nigeria na omonso ebeso ya se nhwehwemu an nkakra ne senyame adom yensa koka yenua meya na omo ho akokemu emene letimi a rescue omo na rescue na chi so 24 etechi na ya chi enwotwe yechi mu miensa Nigeria enenum aka no so yechi omo wo Ghana ha na yegusua ye nhwehwemu no yenyamo anu nwieye na nyame ya adom na se bibia akota na ye wachire nyina ye bema maso ate na mo de adamotiefu nyina ye tie Sompa mama na ade we di aye ye nwanwa e de fa de esi ye wo hwe video no ne ade no a ekwan be na mo fa so a mutimi ye ema mperifo nyansefo esafata ekwache sa ankrofo yi ne mama de na suppose ye dwuma no no ntete ya ye de amaye ne say nsem timiti say ya ye mu hwehwemu ye nhwehwemu ye say intelligence kakra when information we kakra bisa we wa ha ye de ne sa kakra the actual details of our operations in the mean fund to abonten bambo nsem hunti si enumu na ye de ne na mu an say e de kopie mu Nigeria sani amedi kan nyamenta de nsa kan ye nuamba no yo ACP efutuo be na wode be ma Ghana fo abatan ahwefo atiefo efa sa semi fi se asese ne suma se no sa kidnapping no ekoso ye di kan ye be ma Ghana fo nyina reche mu se Ghana Police Service ye wo ho mamo na mo bambo ehu hia ye intini esese ye bia bo Ghana ni bia ho ban ni obi owo Ghana ha bia ho ban no ye guso de dende na ye bekoso ayesa amamo ne etosu mienu ye nyina ye ma ye bambo ehia ye na se ne etosu miensa se bibi ni na se Obronika suspicious who say bibi suspicious who say bibi ensheda nkoyi hu nipa bi na enye na what ya where you post ya sutre na yenso yetu hu anamo but obia enya arehemu na monka makoma ntomo yem say police ye kra mo bambo ni mu edede ndin ya eya IGP ne mrantie ne maba wa ye nyina ya tie hu agum a ye hwe say
Yes, say you did to acquire money, patrols, visibility, snap check, near Bambon Shisha, who did na ye de Guaquemo, Bogana for Humba. Yo, Mammy, where dear some packers about hot bite. You better was say that she be BBNia. You better sign up Bawana say, near no better chum come here. That's it. I go see him that's it. Yo, yo. ACP Grace Sansa Akrofi, Director of Public Affairs, at the Ghana Police Service, no, and yet in Ghana Yanko Hong Kong. Hong Kong, na Yanko ye, na Hong Kong, and the BP Musa police for Hong Kong. Aqua kwache Papa B, and Ninia Bema, our more a US pro democracy activist, Anna Kwaku. Omuchem se wo mo buano emani sika eno no sorry democracy dudu amamuo eno wo mu promote o eti na ye wo mo ahi eti sa activist ono no ye fe ne pro democracy wo pesa dudu amamuo ye adwuma e wo Hong Kong e fe na kwoko no ena mo ekoche ninua be ma no mo sa che ne papa nso e kan ho se wo mo na de sika e ta na chi no no nso kura no wo mo pre dudu amamuo no wo de sika e ta wo mo chi na wo sha abai we wonye mfie aduonu nsia wonye obi a wonyini bebre na enso Hong Kong force wo bu wo mra so emra no wo bu so if say 2019 and wo di nipa bi anim and wo ye protest and na wo mu twa kwan na wo mu ye dede na wo mu kasa ne nyina ne se an ye pese democracy e ya adwuma ene na nam so asabre yakwache ne papa ene ne nua aka ho aguso no na ye nyina wesori na yo fa sam no nyina ensi na sam wo yode ba he no yedi makotie no bi anasa Ghana man panye wa John Dramani Mahama ashwa ama second deputy governor Adama Bank of Ghana Obapa Matilda Santiago Edu wasofne mu esai Ghana Police Service for their two just womaya dear National Signals Bureau and a Nigerian police for aboa ama video na air trending in social media e mami enu bi no womatimi akwaje wo mu konfa no chia ba yo sabia so panye kwanchefo wada no panyefo chia se wontena chen niam afoforo emra mehweso Ghana school feeding program secretary samoye adwuma mo contract ne yatwam etitantam no henu obi anu aduane ebrepam no ho be kire wo mo ebesan afo mo biem na be kan wenu ho ne aboabo ne nyina no yakase boy afa Adolfo Radio Paris France Abochimemo Ayiko FM Kumase kro no Sompa 93.1 Takwa 101.1 Takrade ay 103.3 Tachiman 106.1 Sunyane 98.9 Wamafoya won Kranza Fabi ay 90.7 Afei Doma ay 101.3 The Quad no so near them live Sompa FM and afi tuning radio and once your ho Facebook and afi YouTube near Sompa 106.5 Accra www.sompaonline.com I want and some nyina yen some for da remote crew che de gogu honom last time compliment one na boy ye chi dom e ma ye chirim ya yen da what are your toothpaste and the brush e so yesene 21st clinic in your sciatica expert Electroland Ghana Limited say what the home appliances papa and show attire chi Amara fi aksamesha and the capsules ay all satanfo edro tata hweweni mekwa wodo ya wan mo so ya sene bra na kwadwo jesse company limited ekwoba sempremo woro so atwi akire bi asomfo banu ani ensemfo da roma ode so maye Akosua aje wakwade boaten enimidin mene Akosua ago Aboagye